Radio must give results, and radio is giving results. Indeed, radio is giving results. Okoman radio, Okoman TANKAS, Okoman TV. Yaka ye ho abom to ato ye ho agu monten so erehwe adesua ho nsem, to ensua ho nsem, apomuden ho nsem, ene niam etete sa ye de boma ho mbra. Na mom kai na hu se apomuden ho hia papa fi se sika wo ho na se wa apomunya untimi nkomma. Enu nti na Okoman radio ye hye adwumadi bi ase Okoman TANKAS ye to ye ho gu monten so eba Okuapemman East Orange Clinic. Mechira sa wokai clinic na ewe kropon na ewo daache no aha ifunu na etwagu no se wo ho eho asem na American sa abre no se na clinic yi ateto apansam aya ye ka ho asem ye de yan no betu mu bia enne abrewa yipuma kwan mu ama empanyin akaka won ho abom eri di clinic yi hojuma mame ka clinic yi ho abakwasem kakra enchero empanyin pa clinic yi ho ntama yawda eboda etoso aduonu abiesa afe apem ahankron aduokron abiesa mechira na Thursday 23rd September 1993 ena oswafo a ohwe apomuden ho nsem sa abre no Honorable Commodore Steve Obimperitad edi mpanyin anim ebepa clinic yi ho entama fi sa abre no clinic yi anase facility enhye da hu any facelift babisi ene ya ye wo mu yi hwese ne na clinic ya ye Okoman TANKAS ye bai ye beka bi Okoman kasa ye beka bi asamu yi ebeto ho se clinic yi atetewa pansama na se clinic yi ho agigya no ye nya akwanya ene honorable berima sie dulabi oye mensin crutch pen na se the MC ya order Okuapemman North municipality na no ye nya no Okoman kasa dwumadi so ne ayato ne din accounting to the people yentie ni honorable MC enso ekafa clinic yi ho Orange clinic and also the American found say me buy a normal way na say kra on shuttle and say kra na totally condemned nti ye didi nkoma na ye behu Dr. Niapa ma ono so be ye donation is La Constance La Constance also be ye donation I was there so I did that handing over of the van to the clinic and what you know okoha obo say renovation be cost for clinic is under one constituency $1 million project. The contractor who is in charge, your friend Manasseh Menena Kasa. Now we realize this due to budgetary constraints, he hasn't been able to complete that project. Now I say, and it was yesterday I decided to go there, but unfortunately I couldn't go yesterday. And then me free Amekoho, me MP Akasa. Mama Kachen say the system over there is so bad to the extent say there was ceiling leakages near 1 or 2B. Until you pay fans kakra, you say you to me a year 1 or 2 renovations. Now you share my project and then yes, Kawobiano, ye you to me a complete project. And what you know me buy and so you bet health related materials to most of them. What we do is that say yensa can be na PCH ye the code DHMT Dr. Enso because on a director of health into the corner who are non so aje na ja wa hwe no acha mo ya check computers edama all the various your friends health facilities and ya teacher PPEs ni bebre enso edama om eno achi ye nyomo e won sa wo so a every time bia say bibi hia na say Doctor Nema ya sotia yetumi edimujuma. One thing I realized na omo lake a health committee which is a statutory committee that has to be set up by every municipality or district. Na me ya do ene nansa. No ene Tuesday, Endra Monday, and I may inaugurate here. They been see that the whole municipality for all these years now only a year municipal health committee. So just yesterday I inaugurated the Municipal Health Committee. Me, as the Municipal Chief Executive, I'm the chairman for that committee by statute. And then the District Health Director is the secretary. And actually, our Muslim community rep, our board committee, so our Christian community rep, and our assembly rep. Apart from the assembly rep, also our traditional leaders rep, also. And tonight is a committee, our private practitioners health rep also. And until all these people have been brought on board,
say you be hwe say you betumi aboa ma health etumi atumpon. What is the main challenge with that particular project? Funding here, why? Oh, the funding is coming from one constituency, $1 million. I think there has been a halt in disbursement of that fund. Inti NCBA say nyame aduma, the contractor will come on site. You need to think of where you relocate your people. Either you want to work whilst the people are inside. Say like they can't take Inti ni nyina yes nkoma eye underground. Say me metina ha yen cancer nyoma we wo air. Inti the person ye nyina ye gitum ni say and any ochine ya people will see renovation going on. Your friends said Orange Clinic eye dachi. Now the American is enye say bia attendance no service omo no omo nyom adwuma yi ana say bia people would want to go to Edukroma and say yenhwe say indeed yare the rate of ailment ewe kropon no saying you see bia na nipa enhye dan yare bebre ti say there ya azumi no that you don't know mother and child hospital you're doing. Yeah, I'm told next month they will come on site. From this morning's check, maybe I'm yes, I'm checking. Okay. Full assurance from next month there will be something, but it will kick start with Agenda 111. Previously, they wanted to do it before Agenda 111, but for now, it has been pushed into that. Into it will kick start with it until next month. Projects but the best one is a advanced team to start before that. But I don't get it. That hospital way, was the hospital on the project on its own? It was. And so Omakacha under 111. 111, yes. So many say okay, starting Tamanka. Okay, Sanya 111 account. Yes. It means 2. Yes. And I but don't there know, could but not have been two hospitals in the same town. No, not necessarily in the same time. Within the municipality. We didn't, but who say Bakonsu we Mampong. Yeah. Okay. If anything, no na ebia omudaye total renovation. Afei nso no yetu gu mmɔnten so ɛna etimɛmofo bi di nkɔmɔ ɛfa clinic yi ho ɛne ɔhaw a ɛde brɛ wɔn no ɛno nso yɛntie nea timɛmofo ɛnso ɛkan. Mpanyin ɛdamase Okoman radio fo yɛdamase ɛna ne pa ma yɛ aboya yɛn ɛyɛ yɛn Okuapemman clinic first na ɛhɔ nye kura sese nso de Nyankopɔn adom ne na akufu adom adawroma sese wogu nnwuma paso wɔ hɔ a ɛnyɛ asɛm ketewa yɛyare agye se yakɔ abiru clinic gye yakɔ mampɔn nso na yɛwɔ clinic ɛbɛn yɛn sese bɛyɛ na ɔtwe ne matwam afa hɔ nnwuma a wogu so yɛ no ɛna fam nti yɛdamase yɛmom yɛsrɛ mo sɛ moma mo nsan yɛntientia wɔ ho ma yɛn sɛnea yɛntua na mo nkɔ abiru yɛnkɔ mampɔn biem na ebi da yɛn hwena no he ya yɛma yɛn masoa na yɛn ankasa nso yɛyare a yɛtumi akɔ na yɛkɔgye yɛn ayaresa nansɛ bi ntam ɛhɔ bɛsɛe koraa wokɔ a sɛnea ɛhɔ te na ɛhɔ nyɛ kama ɛfa wɔn aguare wɔn toilet so ne ade baabi a wɔwɔ koraa no nso no na ɛhɔ nye nti no sese na wogu so yɛ no emu nso atrɛw emu nso ayɛ fine nti sese deɛ am sɛ wɔwie di a o yɛn ani begye nti mpanyin yɛdamase mma mo nsa nyenti ama yɛn yɛdamase na yɛwɔ ka fa ho ne sɛ clinic yɛ basaa no yɛn ho ahia yɛn kakra na yɛn ho akyerɛ yɛn kakra ɛne dɛn yɛn ahokyere ne yɛn ahohia ne sɛ gye yɛfi akɔ sɛbe ɔkere ɛyɛ abirim ansana yɛakɔgya ayarehwɛ ɛwɔ hɔ nanso ɛmesa anka bi wɔ yɛn ɛyɛ a na anka ɛho hia sɛ anka yɛbɛkɔ hɔ ɛne ti yɛsrɛ mpɛhene sɛ yɛsrɛ wɔn ara sɛ wɔma wɔn aninku yɛn din ho na yɛmpa wɔn kyɛw wɔnyɛma yɛn anim ɛyɛ na yɛrewu yɛrebrɛ yɛsrɛ wɔn wɔndidim yɛsrɛ wɔn na ɔhaw kakra a ɛwɔ yɛn clinic wɔ ne sɛ na kɔ no nyɛ fine nso sɛ nyame adawroma na ɛho sɛ wɔgu so wɔsiesie hɔ nso nyame adom sɛ wɔn wɔgu so wɔsiesie hɔ nti yɛbɛda mpanimfo a wɔboa na wɔsie na ɛma na wɔsiesie hɔ no yɛbɛda wɔn ase na yɛade ɔkomanfo nso ase sɛ wɔn atu wɔn ho asi hɔ na wɔde dwuma bi a ɛte saa no ɛno nso aseda nkɔma ɔkomanfo yɛto yɛn ho gu mmɔnten so no sɛ woawote nsɛm a temamufo bi de tu gua ɛfɔ hawa wohyia sɛ clinic yi ɛnyɛ adwuma
na ɛwɔ sɛ wɔkɔ baabi kɔgye ayarehwɛ ɛnɛ nyame ayɛ ngadom ne atetefo hwehwɛ ne wɔn ani gyina ɛno na ɛnya aba yi a ɛnɛ me na wɔre yɛru sɛ ɛnkyɛ koraa na clinic yi wɔn apa ho ntoma yɛgyina ha mprempren yi de yɛnim sɛ mpanyin wie a wɔbɛpagya wɔn de akɔ polyclinical so wɔbɛpagya mu ayɛ den o nanso ne yɛnim ne sɛ sei no Okuapemman East Orange Clinic yɛnim no ɛnɛ ɛyɛ 28 bed capacity clinic 28 bed capacity clinic a kan na nka wɔnyɛ admission na ne wɔyɛ detention ɛnso mprempren a me na wɔka sɛ abrewa yi poma kwan mu wɔ bua no a clinic yi bɛyɛ admission mekyerɛ a wɔbɛgye nipa ato ha ne yɛyɛ friend scan ne yɛyɛ friend laboratory ho nsɛnsɛm de ne nyinaa clinic yi ɛbɛba aba abɛyɛ bi ɛdɛn na ɛyɛ fɛsɛ ɛdɛn na ɛyɛ nika sɛ yɛtio man mu na yɛn apɔmuden ho nsɛm ehia yɛn mpanyinfo ɛte sɛ ɛno nti ma yɛn His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ase yɛbɛda yɛn Honorable MP Nana Amadu Kuasiamagye our able MC Honorable Berima Asiedu Labi ne mpanyin aka mutibom ɛma saa dwumadi ne yɛrehu ne yi ɛrekɔ so yɛbɛda mu ase ankrankra afe atwamu ne mfe aka atwamu nyinaa no muso clinic yase ɛma wɔn nneɛma donate bed donate hospital equipment ɛde ma wɔn no yɛbɛkɔ so asrɛ mo yɛgyina ha Okoman Radio Okoman TV as part of your corporate social responsibility yɛyɛ nneɛma bebree emu street light ne nneɛma yɛgyina yɛn nan so ɛregyina ha akyerɛ mo sɛ hospital no anaasɛ clinic no egu so na mmom ɛbɛhia sɛ wɔn nso wɔde wɔn mmoa bɛba abɛka ho sɛ yɛ hospital bed baako na wɔbɛtumi atɔ sɛ yɛ any other hospital equipment bi anaasɛ bibi a wogye tum sɛ yɛde hyɛ ha ebi yie no wotumi de ba hyɛne nso sɛ Okoman Radio Okoman TV de yɛaka kyerɛw yɛbɛtie yɛbɛka bi ne yɛahwɛ bi ama Okuapemman ne saa nti yɛbɛtɔ fam wɔ Ghana man mu ha yɛbɛtɔ fam wɔ Okuapemman mu ha biara no yɛde bɛbrɛw Facebook Okoman 97.1 ɛwɔ YouTube Okoman 97.1 wɔ Instagram Twitter and all other social media platforms obɛbɔ Okoman 97.1 no obɛhu yɛn wɔ hɔ ne hia ne sɛ obɛkɔ akɔ like page no wo like wie pɛ obɛhu sɛ subscribe na wa subscribe adɔma bi wɔ hɔ wahu adɔma na aba no krɛn na wamia adɔma no so bibi biara ɛbɛtɔ fam a Okoman ɛde bɛto hɔ no wɔnsa bɛka Okoman Radio Okoman TV Okoman Kasa Okoman TANKAS Kwasi Ajayi reporting. Okuapemman Dauro Okoman Radio Okoman Radio Okuapemman Ya som tutu Okoman Radio Okuapemman any Ghana phone na yetie